ye fa ayi doma anase wanchi anase ayi tachiman ne de gojina court sese ya obi judge bia ni ho a obetumi abu ase enya asante se asante ko ena ode no ko ye de a onka hu se ne de a ena ode ko ye Bedem jebeso say yes sani maha ADUMASA TV YouTube ADUMASA TV Facebook ADUMASA online TikTok so ADUMASA TV but what so be follow jumedia e nyina share na subscribe jumedia no na comment na like ma jumedia e nyina ne nan so ene twafo ehene wono so aba be kasa twafo na sede kura ne sen ni dibre a wo e wa hemfie ene sei ene ye ni teacher kantanka ba be die hye mu akirikire nyina mu na ye so yasua ade e di afrim ye ntisim ne ye ni teacher kantanka twetwe enkomo ye ko Nkyeraa Twafohene ehene ababa be kasa Nkyeraa Twafohene na Twafohene kora woni wan teacher wada Roma ye kasa Twafohene woni wan ye akama mu nyina ne titiriw asantemam kase Twafohene a ye chichire oman no se soja man no akon ndi asante dini no dano so no esanti esanso yakon ndi bibi omo ye bia omo ye ne se omo da omo ho so ade bia be yakon bia omo bo ani omo ti beje enti na ansana ye bekokon no nananom achiche akuakuo ya ye frɛ no fekuo na fekuo bia no samre ya ye kasai fekuo no anyini akoye dumienu sebe ode achame fekuo kan ho na ye dumienu omo nkan ho de a akon fekuo no ye dubako na ansa na ebe ye dubako no efiase bia enum bi ene koye nsia na koye nso na koye na duru ba bia aduru nanso ni nyina ye ayi ekon ekuo ya ye frɛ no fekuo kuo kire se ye ya fefo ye ayi tipenso ene ye nyina ye kan ho bom ena ye de eko age man ena de oda no efekutire yo nti oba ayi Twafohene no a fekuo no aye kan ono won nye fekutire oka ayi akofo ho nanso dibre no aye de ama no enye kakraka sa enti se enhemfo hia na mo kasa sa enhemfo akase dumienu no a omo ye fekuo dumienu hia na ye kasa ono Twafohene omambi se ye ne yie de a eje se omo a omo nim de omo enhyehyɛ se sitie na mo hyehyɛ na wo hyehyɛ ne yie de a Twafohene de wo hye kontremu ana se wo hye akwamumu ndi so wo kontra na akwamu a baby a wo bia no wo fekutire ene akwam ana se ene kontre edi pen duduwa ono Twafohene behura gina wa bra nhimfo akese ewo ho na Twafohene ena ehura gina ne de ene ni mpani nsam ewo chiri na obi bebisa se Twafohene kontre akwamu mwan ne bo sa enkunwan ene sa dibire yo si ewie Twafohene no a otwasa me de kokon endize nananom kokon a wonum hyese ye befa ha baby a befa bia no se ebinoma de dakwamu anase nsuo bi wo ho no ye beye bridge bi atoso a nyina Twafohene ene okutwi na djuma no nti na djuma di mu nanso ye company for de a onka ho gise bia
kontre ni ho na osi twafo nsimanan anaase akwamu ni ho na osi twafo nsimanan na yebusa se ho na boy eno nso yanka hu se enkonwa no de na bi wo dada ansa na asanteman kura eba enso ade ayefra no kontre na ni ho ade ayefra na akwamu na ni ho na twafo ewo ho enso na munya den sede ne etie na asante ena be hye ne ma evise ono de oye ne de ne se odidi ako ankasa ndi oye ne de no se bibio boye bia no se emudo chen de na wo dada ka se bia benkum nifa adonten chidom ebia ano de akama mu na wo kura ansa na asante eba na emom kontre ni akomu de Asantehene ose tutu opemso ene de bae na yewura wadaroma teacher asem ya wo kan no ye ma adwemu na se twafo ebe kire ekwan e befa so akọkun obetwa sa aye de bekọkun bedi ekun animu dia na sede nyina no a ene yemimi nso sie mu no de miminim ana de mete ase ena meba bebisai twafo ewo tumi se wo kasa ema oman hene ebi anaje se wo man hene no ama ne tumi se won kasa jambembi twafo wo ka kontre hu ana se wo ka akwamu hu mienu no o ka hu ni nyina na twora bi nso a oman hene bi nso timi yese ni mienu nyina obeye twafo no mienu na ba kwa wo kontre na ba kwa wo akwamu mitimi ye mienu ma ne yi oya oman hene peso oya na sa kwan da ho agise bia de oman hene nche na ase ne se ompene na mbom mpempi no oman hene de o sa akwanya no se obeye na wo mo no ewo kontra na akwamu a yenga hu se kontre no konti hene wo ho ya one fekutre akwamu nso a akwamu wo ho one fekutre fekutre so wo a ni na bedi akire enkasa gise ono ama no kwan se onkasa endi se sankrofo nyina ni hompo a ohene de o tumi se bia otra ekofa obi fufuro se onye bibi ma no endi ohene betumi aka se na madawo ma bia yi twafo se de yi nyina yinim ne nwuma no adwuma wo yi a ekoso na kasa wo yi a pese yeken onkama ye no gise yi wura ma kwan ansa ene teacher ye sole so okra no de tie na ye di twafo ho nkomo ye Nkyeraa Twafohene waba be kase wo firi Kumase wadi kan yakase ofiri Kumase nanso 7 preduasa Nkyeraa na o makọ no woni Asantehene ene kọọkun ekoye niema bia na nse bibibi no waka na o se Asantehene ntimi mfa ne nsensi ne bo se Nkyeraa eye ne dia wona wonim Nkyeraa wani afi sen na abese no anye asema da ho wani betimi afi na onim na mu asem da ho na wo hwehwe de a obehu na Nkyeraa e wo fan ne e wo bono ya ben wanchi na ebono no nyina no se ye pewo se ye mpewo nhihye da ho firi tete ansa na asante de ne ho koka gokusu ho ama akire ba ye Ghana no wan na de Nkyeraa no ekoka gokusu ho emra asante koka gokusu ho no na Nkyeraa no ka ho ana asa no nka ho se asante ko ena ode no ko ye de a onka hu se ne de a ena ode ko ye ena Ghana ba nso nka se sa ka na o ka santema ho no ye yiwa firi asantema no emra na wo ho emra beto ho eye osajufo Dr. Kwame Nkrumah penso ona ye o te region no nge ye frɛ no West Asante ya oyi
wanchi ene Nkyeraa ne nyina hye West Asante no mu bie ndi saidin no wateda se no de West Asante no busa se ye den no obede West Asante no firi hene ene obede West Asante na samre ni nyina no wo hene ena emre bia ba se efiri ne kro wonka sa Asante ho bie mu ana emre bia ni ho efiri se on de obete region no kra na wo se me twam me ti ayi omanum na ye nkuma na matimi abu oman no na emom obia nsom ba bia owo obia ngo ba bia owo sa obia ngo ba bia owo no aho krata wo ho no onim anase onim enti no ensankeka ena sebi abeto ho ena obia ka bi obia sori a na ka bi Asantehene ni ho kwan se owo Ashanti region na obeka se region foforo eye ne dia adintra efiri se na dwene ye ne se region no ena ho no ena ekire ayi se we wa ha na we wa region no nkire sa efiri se so ye sebe eve ni ana igbeni na ofa Otogo a eve no mpepa sanete da so ye eve ni nkire so Otogo ni ayi nemom country ena wo Ghana ena onuan so wo Togo nemom eve no wo ho ne de obia ni ho ya obetumi atwamu ana akase ye de ehye bi atom ndi wonya eve ni biem ndi masa sanso na enipa kuo bi a mo nyina mo dom kuo baako ana mo wo faako obi de hye batum se efiri na kro we ye west we ye ya se ene ya ye ka se nkrofo bi kan kasa baako a ye frɛ no bono ene ya chem mienu ye se west bono east ena bono ndi wo ba kan se ayi mo amowo bono region mo nko amo ne bono fo da bida se wo mo wo bono east no nso no wo mo nso e ka ho bi sanete wo mo ka sa kasa ne bi mo de kasa no na e kire bia ya mo wo ayi a enipa ku a mo ya ene ye de hye tum mpredu kura no a bia betwa obi ama no akobia no mfa ho sana we nso tie mbom ba kon sa Asante na Asante nso nye kasa ene ye de kire se obi Asante ni na emom mo anamo ye ba kon ansa na mo be kwa akoka gokusu ho amana ba ye Ghana no mo ya Asantefo ndi se ne Asantehene na sabe o kwan ya onam so eye ne niema ye fa ayi doma anase wanchi anase ayi tachiman ne de gojina court sese ya obi judge bia ni ho a obetumi abu ase enya Asante judge bia ni ho a obetumi abu ase enye Asante teacher Kantanka ene no ne bi die hye mu aya twetwetwe nkomo afa Nkyeraa Twafo ehene Twafo na se kire ene wahunu die nti kura Twafo be pie mu e wa Asante ye nananom ahene mu teacher Kantanka ene ni di hye mu no aha ADUMASA TV Facebook ADUMASA online YouTube ADUMASA TV TikTok so ADUMASA TV subscribe jumadi ne share ma wonu a afa so Facebook mo de so be follow ho honom na wa like jumadi na wa comment mi den e de aduana de hye bedi akọ yakram